na saa de no e ha dwene emma wo hwe na figures bebre aba ye de sika bebre aba so mu ntua nanso no ma mfa som bi aba nti we ya hwe yi a wo mo de emma omanfo ne tissue accredited healthcare providers na so mpaka se ba no payi yenso ya pensem mu e de amamo shanen so nana kwadwo si company limited nana pa no nsia kase no enna wutie e wa sompa afrika sie so ya Ghana ne wiase nyina efa bi afei ye wura enwomasuya mu enwomasuya nkomonum nano enna wasoafo a ohwe enwomasuya asem so rimnyafo ha na Idrisu wode betu dwa no wo chese no kore se enso hwe mu wiemu eno ye number 1 enna 2 enkwada ebeso ekọ secondary school yi wo mo ye placement no a ehun nsensem bebre issues e wo ho no enye ketwa na eno no challenges ne do so pa na wo ye se o kaya ma fe ba ko bi meka ho na wo mo mfa nhwe entutututu sa ne ma ne nyina emfa mfiri wo eno ena education think tanker e wo man Ghana mu ba ko e friends Africa Education Watch edu watch for penia one executive director eda no Kofi Asare wona so mpaka se abonkomo tetefon so ena wo kan se mon kan kire osoafo ne se afide e kwan wa pa na emom reforms a eno no prioritize transparency na efficiency ka ho e wo senior high school no eno no won fa nya adwuma na we so wakaso wo ya long term solution no eshem ebetimi abo apa. The biggest placement issue in Ghana is the lack of adequate in-demand vacancies. That is, you have 10% of spaces available in Category A schools being chased by about 65% of candidates. So that our Category A schools can accommodate only 10% of candidates. But 65% of candidates want to enter there. That is the major cause of placement pressures. Now, how you dispel this pressure, among others, is that you expand Category A schools, you build more Category A schools, upgrade more Bs into As, and also upgrade the quality of Bs, and then upgrade more Cs to Bs. We have 60% available slot in Category C schools, but only 10% of students are interested in going there. The key issue in school placement, which is the pressures on Category A schools, you need to revamp lower category school infrastructure. In that case, then you are able to fix the school placement, the pressures on Category A schools arising from school placement, issues relating to strengthening the efficiency of the school placement system, enhancing meritorious placements, and all that transparency. Those are things that the ministry should prioritize now. Should prioritize it now. Also, one can say later. Was one yan in Naya, Cecilia, free that you create some pabosia. One young word you must answer himself some pacape or swap for no water. Where young Monsieur Uncle, now Penny or Casai, Kofi Asare, one executive director at the Ma Edward. Yet also na ya konimu a chairman wontumi a woye dwamtenani edema the new patriotic party amanyoko anano e wa santemantemo na ye de ne court na court se ye mfa ne nkotum emfie aduonu no wotemuafo ye Justice Audrey Kokovite ono nana etie adwamu edi asem no na saa asem no na mpanifo aba amane ye di aba betudwa se saa Audrey Kokovite ya ono na etene adwamu no former new edubiase mrashebedwani George Oduro wache na dwene e de afa ho se bre o mo hya asem na se no wo hese na maame ni si eye ne ho ne se de o si dane ne ho a na kire se ade ne bibi wo ho a no wo mu nim no no kora wonte ase se ye wo high court justices bebre na se court etemuafo bebre adenti na maame ni ye de MPP fo nyina sama kwakoma no se wonnie na no obi wese he can't think far woni George Owusu no ono abu George Oduro no wase wodwene ho a enye yie ono abu George Oduro se ebre ye sha asem na se apɛ eye Justice Audrey Kokovite yi se de ne wo si ye ne ho na tore bi o se ma impo lawyer fo ne bebre no kasa asema mi ade ye asa wo bibi wo mu asa kyese wo bi e kana dwene e de efa ho a enya asem keto akora nti ebra judgment ne baba no omo ate dada omukura no munim de maame no gina ya obesi dada eti bire ba ya oka so omani mfie aduonu no anyi wo nwanwa say wo man 20 years efisa ahyase no ase evidence wo ho evidence ni ho de why na gina ya se obeya e na obeye eti former new edubiase emrahye George Oduro abo amane se ono de wonte ase kura ne se ye wo judges bebre e wo high court enso so MPP fo asem nyina ya tabiri e de akwakoma sa maami se maami ya na enie wo bra high court judges no anasa impo justices ne bebre wo ho a wo mu ebetimi adie na sei e no de nsem no eto so mpaka siebo
enim ba ma ntwu adwen NCBB so sa judge ya odi wuntumi asem no onum say MPP for case e court no e be 7 miensa na say 9 e da sa judge no nkuma table so but Ghana high court judges Ghana no e bro be 40 so why say one judge the case be 6 and 7 court one judge nkuta emu miensa and say 9 so what must here enti me suni here e ho na me gina ama me kan so ma me no work because judges the doors asem kwa here and them judge back MPP for one semwa e wo court no onu kwa kuta miensa another 9 eno na twetwema so ema mo say bibi here the e koso na nyame ncha de want to make case ni from day 1 up to enra no every day me court nka say amene odi asem ni posture no clearly general dey see asem dey dia say date kura na opese osire na obusa on pene say ase authoritatively no dey obia na wo say wo ye lawyer ko ntimi nkapa we eni a yeti ye eye Honorable George Odro emre bi etwem no ye mrahye badwani wo new edubiase ena wokasa ye wo chem se ade ne de ahyase no a kyese maame ne kra no wokasa wo busa asem kra wo ma ho kwan efri tete de opese wo ye na opese wo ye maja lawyer fo bebre kra kasa na sa justice Odri kokuvite ya de ye de ya ena ono Honorable George Odro no kra de ye ne nwanwa ne se MPP fo asem nyina maame ne de akokọ ne se wonie MPP fo aban ati nani de asi wo muso ni nyina wo bra ye wo high court justices bebre ana say judges bebre ni nyina be ye nan asesai enegu maame yanim eti wono de omkora no omo ba court ho no wo mu hu se nda bi ade we de bibi etachira we eye na dwenkyira wo de atodwa maso mpaka se bonso ya bo hu dawuro ede amamo meka mo se nana kojojesi company limited ko ba simpiri mu be maba ena ebo ye chido makase bono eye de Nana Kejesi Company Limited, Nana Kejesi, a broom fear by Adriasa, and what on Dancy Huniama, and Nadua plywood, building wire, cement, iron rods, roof fishes, Miss Row, said Dana Woos now pursue yen Tamwa, Fahokoba Dondo, not Dondon, so and Sao. A dear Bakwa Ed, then they say, be a Ukrainian quafa to see Dimbra. Yama free consultation, what me too for. Would the design never chance be a 3-bedroom, 4-bedroom, and answer office complex be Namisi, Namisi Nisaya, a Quaba Simprimo consultant, Umbema free consultation, Yama Wuntia, Transit. Foundation we hear cement do say we hear anua say we hear abo say we hear nadie say o meye ne kama e de amount mantam dunsie ne nyinara ne nkrabata ne bi e wo ho e na free delivery so e adwuma pa wo yenti waje abasobo o Ghana ne amonone o mo say nana woton adansie ho ne mama ne ye fe eti enkrani kuma se ba bia wutimi frema ne yeye e ye 020 43 55050 020 43 55050 and 0244 419 393. So ope free consultation quite fast to see Diane Freno and 0244 419 393. Nana Kojesi Company Limited. We a Kuba simply move bema and no. And I'll pay ye to see fail sink a cram hadi. That's the kakra, echo ye ba. A young toothpaste and then a brush and I may come for the amawo. And numero no, a ya for heba ni chi. Nenya wo si ho adwuma. Ebi na wo se ne kra yare wo dodom na wo tachere so. Anopa na wasore ne de na wa fa yas whitening no na apo wo se ne so kama. Me so wudi gobe ya na enwo no ne atedua no. E ya na ataretare wo se so na ma wo se so aye ko. Wudi mi se san de ma no etimi ma wo se esene. Obi wa wutie me wo se asene. Wo be mu atade asene ma wo se so asene. Wudi mu de amasi. Amu atade asene. Wo betena ho nso ama wo se egu wonu mu anyame de ama wo a eye living thing no eno so asene dabi fa white ni twa no pemi so fatwi wo de se wo he na sa wo de ne so asene a na ete se de u clean no nti wo de fatwi no pa fatwi wi fatwi anumere ya wo se kama wo di aduane bi anwu wo mu ni ade a ne no wo de yas toothpaste and the brush no so ye kama pa chichu techrema so kama ene wo se na ye ne fine enti Leicester Ghana Limited yas toothpaste and the brush ene ye come for the amawa no pay so wo won kran no afre 050 161 9588 050 161 9588 ene kumase eye 050 1390338 kumase eye 050 1390338 Leicester Ghana Limited yas toothpaste and the brush and ye kremu so mpaka se bona wutie free SOMPA 106.5 FM akra ye kos ye homeso ye ba o mai muni amahodo so nsem aka no ye de beto am so
TV, Emma Akituapa. No kwasempa Emma Akituapa. Na ye to ansem no so akopie mu e woni wadu biase. Ba bia e free ho ba na nsen ye no. Ye san akọ hobio. Na we magistrate court no a e woni wadu biase santemantemu asem ne ye kan. Ana wakọ asetena no wo hwedi na her worship Anastasia Karima wono kra wasan ye Esquire wono na tira adwamu ana wase watietie nsem bia na wohwemu a wohunu mu yi enti nipa mienu wo mo nkotwe adabampono chi bese na wotwe kakra na firi ho a wo ma sa ba beto asende ni so na we no se na tie suspect na ezo wo mo nkoda adabampono chi no eye William Ansa wanya mfinhia na duonum enson wo ya assemblyman ewo Sumere so electoral area wono kro ya kra san ye di kro ewo abankwa eno adanse south mensin no mu ena ni nua kuma ya friend say Beneza Ansa wono anya mfinhia duonum 25 years wa small boy na wo mumienu no yesi ya de ntanza ya de ato wo so ne se wo mumienu aka wo ho abom akum abrante bia wo ye drobani wono anya 25 years sa I friend say Emmanuel Opare na adekodi a ekoba ya wo mudi se anya mbransa no de fact no wo mugusu a wo mukeka bomu a na mranim ni a wogina asem no mu edema William Ansa ye friend of Samuel Ado Otu wono so ye Esquire wono na wo kan de ato so a chese sa charges we ye de ato so nyina e first degree felony first degree offenses chem just court no kra na wote asem no so kra no ezenka ohwe na wo mo bail na nso wo mo ye ya court na mo bail ena bio ba bia wo mu di asem no kra no sa jurisdiction no court ni sa tumi no wo de betena asem no so se wo di sa asem no eni nti ko ba ne sempo ena wo na tena asem no so na William Ansa no entansa ya de abono ne se wo body trim so obedi awu ena waboa am ye de awu eno ne de no ena Beneza Ansa no de yeso wono na di awu no sa akoda small boy no wono na di awu no enti wono de di awu die ehon tansa ena ye de abono na we nyina no na wo mutieti asem no amu no wo mu bo mu nkomo no a wie ya no mo se odabi asem no ase se ne omu hia adanse pa de afa ho no adanse ni nwie sa eno nti na e waso wo mo hwe na wo mo de ne ko na asem no kese mu pa na efiri ba ye no se assembly member yi wono amu no ye se wọ́n mú invite no so wọ́n mra baby a illegal miners wọ́n mú community bi a wọ́n pinfin ho ena wọ́n kọ́ ye no wọ́n ne manfo na wọ́n ne konya ntawa kakra ena wọ́n ka sa wọ́n de atwen na abehunu sa atwen na abehunu no ena atesem o ena se wọ́n mú wa na etuo tifa mu gbigbo sa wọ́n ko hwe mra se sa branch a friend se Ebeneza Emmanuel Opare wọ́n de etu aka no ama victim ba ko a ono so kra no akiri ono so wo prepare ye pa ama wono so kra no mo ye ehwese nko betimi apene nkwa e de ama no eno nti wom susu se papa ya wo ye di kurei wono ene ne nua kumai ene ko ya wom ko ye se nyambra nsem no wom mienu ne kan wom ho bo mu a wom di sa abone no eno ya atesem ya no ye nyenye ho adanse ya sto egusu wo koto eno nti pie mpani a wono tena adwamu Anastasia Karimu wo kire se won fom ko nyina nkoto ada bampono achi na bosumi ye di animu ya aka na awatwepe bi ne awuramu yi ne da ye to so enan 4 August woman san fo momra no mfa magina mra na no na mra no ene wom eni no se ne yese na efata Sompa kase bona wutie fi Sompa 106.5 FM akra na nsana ye best sorry sokra no ye ko amonone ne ye kwa akopie ewo Israel na ye drew Israel no ye nimso omone Hamas fo ntokwa no wom nwie womugu so dendenden ti Gaza mpapre so de eho aye di mayawo di makum ditu we to na we yato ese omone namu se ya na yesi Israel for strike enra na enya asem keto ma wo mo totopa ye bi ekọ Gaza mpapre so ama ebusua bi wo mo dan ejakoto mu ama eno nso apiepia mpanifo bebre edi ho adanse sa ene yesi Hamas fo no so ewumu ano mo so atobako na mo nso edi afam Hezbollah fo yi so wo mo nenenam akire sa ena ekoso nti Gaza fo no Hamas fo mo na running health ministry no enom se sa bro metimi asisu dua se entokwa ne chance no Israel fo ku nipa 1168 Palestinians eno eye Hamas fo no report wa wo mo ede aba enam sa ntokwa no a akoso a wo mo mienu entemu a mo se nkoda ne ma bebre wo mo afemahwe wo mo kwatemamufo ena ede wo haw ene abenedie eba ensem eba ye United Nations se wo mo ene de akira wo mo so de wo mo nan besi famahwe ama baabi esese ye de to no ye de ato na sa bre yi a ase Hamas ni Israel kono ne nam ho Ukraine Russian war eno nso ne nam ho ansa na America fo ene Israel ni Iran ntokwa nso ne nam ho no na ese ewiase no ayese 3 against 1 nyame agya nyame oba ne nyame nkonkron enti entokwa no de ano aye den fi se nanu ya nso ena Ukraine fo so de betu dwa se
sɛ wohyɛ sɛ deɛ Russia for nso atoto pa yɛ de aba wɔn ahenkuro no a wɔn nso ato bi de akɔ baabi wɔn oil tankers no nso wɔ no etu wei to na wei nso to wɔn a Strait of Hormuz na aba bepie so Donald Trump say atɛdin wɔn sɛ daabi Iran for na yɛ ne ɛnyɛ no wɔn so de ama wɔn enti sɛ ntɔkwa mmiɛnsa atwa yɛn ho ahyia wɔ wiase a ɛkɔkɔ so before koraa deɛ yɛmfa yɛ deɛ nka ho Africa koraa deɛ yɛmfa yɛ deɛ nka ho Burkina Faso ne mmiamia bebree nso so ɛtaataa mu ansa na xenophobic attack nso ɛno nso so ekoso ewo South Africa no so mu gina mu dendendendenden a na no kro ba ko mu koso mayor ho se mesrem ma momfa mo demonstration no emma ha enti ni na ye niam a ekoso a ye de ho amane bonso e de abra mu nti se wo bompa ya se de ya na odoma nko achia me ka no ya na wa bompa ye nso amawiase se asumdue enti membra we kase bonu asi efri SOMPA 106.5 FM akra no e fa ye headquarters e wo Kumase e ye SOMPA 93.1 FM Madam Fopa Radio e wo Paris France Doma FM ewo Doma Hinkro eho ena Doma Hine ne Dompanifo etie 100.7 Enkranza SOMPA mensonom ene womo enti 90.7 ene ho Tachima SOMPA ye 106.1 FM Sunyane SOMPA ye 98.9 SOMPA takwa obapa ne dom ye 101.1 womo so asom ewo takwa ho a womo gina mu dendendendenden Kingdom ewo Mankasim Central Region he ya 106.1 FM womo so Kingdom hono Mankasim hono jajajaja nti se woko Central Region potem wona pese wokobɔ dwumadie bi hu dawura hye no nso se Mankasim Kingdom 106.1 FM wo mu gire mu kama wo mu bɔ adwumade afa mfimfi mantem ho nyina Kanesh Urban Radio so Kanesh Market no wo mu ginam decoder so baabi radio won SOMPA FM ye Facebook page no wo ba ho a wo behwe ma ho ofe na wasan so hu odoma nko achia me ne handsomeness e wo ho eno nso eye SOMPA 106.5 FM akra like page no na ehye wo be hu videos any pictures ne ade ne mfonyi ni nyina kama sa wo pe Facebook page papa na do ho adomo a eye SOMPA 106.5 FM ye Facebook page no ene ye TikTok no ye twetwe ni nyina da ho no nso ye SOMPA Accra 106.5 okwa ye dem uko YouTube nso na wo pe channel a wo betimi a follow a wo betimi anya update a ye SOMPA FM live eno nso wo benya SOMPA Accra takwa ne wo maka ne enkranza ne sunyane wo bia de wo ye ai no nso go ye website no www.sompaonline.com www.sompaonline.com Nana Kojesi Company Limited ko ba simprimu be maba awoton adansie hu ne ma hyase kwa wie ya mantam dunsie ne nyinara ne nkrobata ne bi ewo ho no nanopa no nsia kasebo eno no eno achi Leicester Ghana Limited ya toothpaste ene ne brush wono nso bo ne chidom ema ne timi gina kama pa eno nso ye ni hu akrokra enti enkran no nya frɛ no ewo 0501619588 na Kumase nso wo frɛ 050-1390338 na eno ano no ye na ye be kasebo ma wono pay ma mu ye wo de wo kwa de ye anigye da eye me die nyame ye hyira no wo dumi ne wenye yie akosua ago aboagye obetimi nso frɛ me akosua nhyira me ne me doba emfa won sanka oduma nkoma chia me obrempong na emfa won sanka oduma nkoma chia me obrempong na kwaku ampo ya da mu nyina se ye de dwumadi aka eto so